Nipa ete ahojo a ose ompe opa makom amakom nso de ukotena ho a mako ne bede ebe hyew nti ompe se mako be hyew de a ene no watena ahojo na ja wajojo ho ho de woni obia eni asem ewo asemo FPNTV official so media ne Patricia Odo ishamia na offer me Madam Pat be a guy, Madam Pat be a lovely, Madam Pat be a sexy, me no. Mene mo sonfo, mede Akye3munsem Abronoma. Obetumi I like it, I comment it, I share na Odehyeba. Sanso na obetumi a follow yen all the social media platforms. Me share YouTube, Facebook, Instagram, and de ekeka ho enyina. Atie for ne ahefo me ma wa hia eba FPNTV official so. Eha eye Akye3munsem. Eye na anu ada na ye de video bi ebeto ho ede mamo efa Odehyeba Priscilla eye the gospel musician yenyina yenim no a erade enam ne so ede enyomoto eye ensenchani bebre ewo omayimu eye ne maame ene abrantie bi a ono nso so ye frɛ no Abronoma enya issue kakra say oye Rev Abronoma ono nso so ye say wo won 10 to 15 years in ministry na ono a ena edaso eno na your previous video a ye edebeto ho no efa abrante ya ye frɛ no Abronoma one Odehyeba Priscilla emame ena asesa entokwa bi de sisi ani a kyese enya agrokra na eye Odehyeba eba mame eye ma Doris eja edu kwesi ada no pa na ose ebo opiesie ene de mene wa na ekwa asori nti siesie wo hwan na dware na besen emayenko eneja Odehyeba Priscilla so friend management say ma say mene no nkwa asori nti ene de eho ena meko ena management nso ma ne kwan ema no ekoye na okopie mu ewo Philadelphia eho eye ye friend saying Church of Philadelphia sofo abodwese fachame dia dodo na ede enim no dodo na enim no se sofo abodwese friend said the Church of Philadelphia na se Odehyeba Priscilla o maame eko asori eno nti Priscilla enso ekopie mu ewo ho na yeye chi no ena ye abrantie ya ye frɛ no Abronoma wote ahojo a ompe oso opa makom ena opre no ho akotena makom ena ne maame nso so se ne ahade eja wahante ena ne eje ena ne odi bi hyehye na fine ama ye bo videos ni bi kire mo ma mo amuhu ateni a eye ma Doris edi abrantie ni kire mo nyina ene se eye Abronoma no susu se eye omame no ese no ewo sika afemu esanse omotena se no mo check management ahodo a eye ababa wa Priscilla afa wonsem abepem sa prayer osusu se osei abofra no wode ne ejiska and in a way akra no be end up na wase ne career ede amano kra ene said abrantie ede na no kotu mu akwan we so a maami nso amfa anche no kra enonti obobo na dwen di abrantie friend na Abronoma yi atemu yie pa na enu achi no eye who may it concern
a woman bia na ono de eha no ebeye video bi eba bontin edi betu eye ma Doris efo na me pese ye nyina ye Christopher ye konsori ye ne ya sofo ntem ye ne nsori mei ene se me so me ye o Christo ni na me ya sori be ti efutu no na ewia apense anya me asem edi akire afofo entinka we kura de nka Yakopon aye wadom na senka obi ekwandemi wasori obi kwandemi osofo a kanyame ya adom na nka saa asem we etimbo abrabo mu a ka saa da no ne ko se ye nipa ne nkwaje da saa da no na o se ka nipa ne ka ye ne nsa kira da da saa de no o se ka wutimi kire ebi asori ne bobere na ka wutimi kire de enti a ebi akosa asori no wati ase na ka wutimi twi nipa no ebe nyame anaso wutimi twi nipa no ebe nsofo no esan se wiase ohu sadi yesi hu obi ewa akiri no enya saa na wa wo ben no eya na wo hu no enti so obi condemn nipa no ana obi condemn asori na wo nipa kro na wo kwa asori ni bi no wo ana wo se wutimi ka ebi esei nipa no aboa me ne metima fa Kristo sofo na sei so enu ntina me kwasa asori no na nka ya hu se Kristofo ni wiasefo nka hu difference a eya na wo yentam nenso me say ma menya wo nko awo se utimi ka ubisa asem bi ewo bi asori bi ho na wo nte ase a the members ne be ya ne se omo bedi atem what you say ka ma me kwada woroma me so ba na me ka de na ka mpesen ka me ma me no wo ye ne se ka wo kire nipa kro no de ntie me akọ Philadelphia no what you say san ka muwa na enya asori papa sabe kanya de sen ka obeko ti misra Christopher nyina ne nsori ne nyina se ti e ka mo sofo asema ne e ka asori na asemu am yenni mu nteni ye kwanda mu ade no na mo atwe asikwan ne mu na etimi aboaye hwa na nsem ba hwa asofo adom cheedu asamba ne Mary asamba yi me be ka bi ma asofo di obi aba ma me nyame nhyiraw but ada minti bi asamba be bisa no obi ba osi wanim sa twade what was you but the same person na manim sa twade no me be ka bi die members no dodo na aba asia obo nse comment section na asia we de nyame nhyira waka no kure enti mo pa no kure ne de say ye ka bibi ne yente ase sa atem didi kura ne ye kan ya mesra mo ya mo waye what ase na mo ntwe yensi kwan ne mu ne ye hu difference e da Christopher ani empowiasefo ntem why madam na ye hu ensonsono ya eda Christopher ene ewiasefo ntem enti ye ne efotu a eye mami ade abato ho emma yesa ma Doris nkwa na mum odeto ho emma ewiase enyina wana wofre won ho se Christopher no yese ye wokwan ya ye faso a ye di defend ye church ye di defend ye pastors na mum se atenia etisa ne de in fact na ano edi pa na no de because say ono na sorry Philadelphia de wa wonni ma wo de wano ebesi mu de chese obedi wudwuma enye dwuma ketwa ekra eno nti mame afutu a ode ebaye enie na ya behwe ana muse na entiase enimu nintino Priscilla na nkasa eba ewa bra ye interview no ewa one of interviews bima ni peyi ne ho ano ewo ho esanse na dodo na eblemu maame no dodo na nso etwa no se ekwan a ofa so ekasa ye no wanya de kra enu ntino na ewo se Priscilla no so ebekire mema ye hu se so eye sofo adum chedua ono na invite no about the Church of Philadelphia anase ono ane koye anase eye den na okopie mu ewo the Church of Philadelphia eno nti Priscilla achire ekwankra ofaso a okopie mu yenti bi nemu me maami asori a okọ okay ana ode me koye di ma Doris ankasa ko enti say sisie wa wo me ne wutifie na waka chem say dware shat ade ye kwa sorry okay na my friend me manager
mama say yenkwa sorry okay and the munko Papa Adum Chedia invite me for program. Okay. Na onim se me wona sorry dem ho that day. Okay. Inti eye bra omo beje offering anyomtofo na wo na yes me nko. Abra omo beje offering no ena sofo Adum Chedia ehu se waba asori edemu ehono. Eno nti tie Priscilla ensam na enye sofo Adum Chedia ena invite no nemum se de ye kyeremu elia no omame Doris ena eto ne nsafre no se onkogya no na onkwa sorry eno nti no eno no anyomtofo na ewo ho na kra no ena omobepon a omoje offering no ena omankasa invite ne se oh we de waba na wa ye ntam de a ena ne be fa mic ne na efa ye je ye ofre no emaye enti se mu se Odehyeba Priscilla akopie mu ewo sofo Adum Chedia asore dem the Church of Philadelphia na chese in the nutshell it's not necessarily say a sika per se sika particularly intina or they call her name. It was an invitation from her own mother, Ma Doris. And one at Sonensa, a different and a ma okopim, a sorry, a demo. I was here, a fair nowadays, or feeding out to her, FPNTV official, so, and a O'Shea. Adum Chedia, the Church of Philadelphia, and Odehyeba Priscilla, a copy mu na hwana wo kopie mu no ama abrantie bi ano akohare no kakra Abronoma ama ma Doris nso amfa nche no kra bo na dwene edema no emu ene efutu a adofo bi enso ebetuye ena yede besom anopayin so bidia ene pashisha makra sorry no na ye sorry a yesi ye evangelism ye kwa nyame asem e de akire afofo entinka we kura de nka yakopon aye wadom na senka obi e kwandemi wa sorry obi kwandemi osofo a kanyame ya adom na nka saa asem we etimbo abrabo mu a ka saa da no ne ko se ye nipa ne nkwaje da saa da no na o se ka nipa nke ye ne nsa kira da no da da saa de no se nka wutimi kire ebi asoro ne bobere na nka wutimi kire de enti a ebi akosa asoro no what you say na nka wutimi twi nipa no ebe nyame anaso wutimi twi nipa no ebe nsofo no esan se wiase ohu sadi yesi hu obi ewa akiri no enye saa na wa wo ben no eya na wo hu no enti so obi condemn nipa no ana obi condemn asori na wo nipa kro na wo kwa asori ni bi no wo ana wo se wutimi ka oh ebi e sei nipa no aboa me ne metima fa Kristo sofne nam sei so enu ntina me kwasa asori no na nka ye hu se e Kristofo ni wiasefo think ye hu difference a eya na wo yentam nenso me say ma me nya wo nko awo se wutimi ka ubisa asem bi e wo bi asori bi hu na wo nte ase a the members ne be ya ne se omo bedi atam what you say na ma me kwada woroma me so ba na me ka de na kan pesen ka me ma me no wo ye ne se ka wo kire nipa kro no de ntie me akọ Philadelphia no what you say san ka muwa na enya asori papa sabe kanya de senka obeko ti misra Kristofo nyina ne nsori ne nyina se ti e ka musofo asema ne e ka asori na asemu am yenni mu nteni ye kwanda mu ade no na mo atwe asikwan ne mu na etimi aboa yi hwa na nsemu ba hwa asofo Adum Chedia asamba ne Mary asamba yi me be ka bi ma asofo video bi aba ma amenya me nhyiraw but ada minti bi bi asamba be bisa no obi ba osi wanim satwade what as you but the same person na manim satwade no me be ka bi die members no dodo na aba asia obo nse comment section na asia oh we de nyame hya waka no kure enti mo pa no kure ne de se ye ka bibi ne yenti asia sa atem didi kura ne ye kan ya mesra mo ya mo waye what asia na mo ntwe yensi kwan ne mu ne ye hu difference